fufuro emu a every May, June, July kwadie enyina nim so mayi mo se wiem ansachira ya na nsutopre ene ya na eyiditie na ebetisi ya fi mo no manfododo no a ene nsuo eyira fa wo madodo na akuratu afiri wadan mu mache se japade ni nyina no esi wodoma nsuo guso emmem na Adom Kasee aboa no si bia no ensuyire de atoranchem kase ene bre nipa pina adan ene ajapade pina ane sei enipa bi kuratimi fa so tonnan ewo ensiedo wo asante mantam ha sei wo hwim sewua ane ne mpatam de ensuo tayiri wo hoye pa efa manfo abribia ensuo beto adwo tachiwa ane mere usu ati ohwim abribia ensuo eyiri form ensuo ni yira pa na ye kɔ ha mu ekoso ekwana no ntimi nkotokro no sua se we no we ye frɛ na nyinasu ɛna de ɔmo ye no so ye nwabe nti se ɛhɔ no nyinasu ni yiri a ekoso kwa mu hɔ na ntimi nkwa na asa na chi na asa ba nti eba ba bi efa bia na abu afa owura hɔ a ye fom a ye da so ye mfa ayi ye de to fam sa nti ye fom e da so no ye so de ye na kyese nsuo no ye da nsuom na efom ni nyina afo nsuo na na se mensa ebu me ha ma betwa kase no ebu no ama na gi na me koya ekokasi maame nsuo ni ba na chi side speed pa nti se won nwane ampa ba bi amfa na me dwane a ebu me nsam mun na me dwane ebu me nsam se ba no ampa ba bi amfa digidi pa na abribi nsuo be yire no ebowura afasuo no ewura fie ho ensuansuwa ne subonka hodo a edada empatam ho nyina no abribia bom se na anwea aba be hye ne mase twom eno bi na koso e wosewua ene ne mpatam nyina ade hye a wo mo ho eka adwamu wo mo nsem mo eka nyina ene se wo mo hia aban emmoa yesla ban ne se yesla mo pa ye de nyame di pa mo cho yesla mo ensuo ne pa mo cho mo matimu maye ne ya ye wonsuo ne ho ne de ye huna mane papa nso jemu na wo yam du se wim so jemu na wo yam du se wim ye ne ye ma wontimi nwura fie so ne yila wontimi nkofie san twen pa anya de abetimi ewura fie wo bewura fie so na sa wo ne yem na nti yeslam wo hwim ti goja nhyen ne ye wo ye pa mo chew ensuo no edi enya pa yeslam sa ye ne ma ese me nsam abu mi ti fie me nkɔ ba bia abu me nsam dimlika aba mi dimlika me kopeja me ba me pahweye na abu mi nsama ma me kase ye me sidamo pa ye sidamo ye ba ye ne de na nyama nyina sei na ye kwa akra one of our me uncle na yiri wu nti na ye wo honom nti ye frɛ ne ye kacha ye sei nsu aba ye honom nti ye ba ye na bibia te nti mi nya hwe nti nyama na ye wo dan no mu nyina ye de piegu abonten na ye sa university so every year for saba ena ye ni bebi a ye be konso haya na ye wo enka e bia ye be haya na ye ka se e bia ye betu afiri ha nso ya e papa fie na ye ni bebi a ye be ko nana awuku denjam